listen, I don't listen, and I make run and walk. Naka me this one, every assassin. As we surround ourselves right there, Wokoya Komaye, Wokoya Daniels, okay, yeah. Your name is Dimakuno, and so another, so I come. Unyankopon ase ene anopei se ode nkwane ahoden ache yen na anopei so eba wo nchen wo ambassadors hour emere so bigiri ye se anopei so ewrade de nkwa achewo enti nyamere na tie na hwe ewo Hytvgh so ene Hytvgh FM studio so ena yede brewe. Yes, streaming live on so ewo YouTube any Facebook nso ubenya ambassadors hour enso ewo so na eno ena urade nam so kasa kyerɛwo na ɔkyerɛwo sɛde ebeya ubetumi atranse enya nkwa na ede asomdwie enso abrewo ene ayaresa ne fa hodie enso enti anɔpai nyadaagye ne tie anɔpai so Hytvgh Estate Development and a boy in this adwumadie abremo ewo ene Hytvgh eso sedebeya ubetumi enya asempai etie na aboawo ama onso enya enkoso ewa asetenemu enti esanso so ede ebrel sara both hotel enso so ede eka ho bi ne ede saade anyame asem so brewo o hwe wo number nso a
wobɛtumi anya no 024 2222 292 ɛso 024 2222 292 so ɛbɛboa ma wɔn nso so wɔanya asɛmpa yi so atie wokɔ wɔn nkyɛn so ɔbɛnya baabi nso ada ɛna adom boutique nso ɛka ho na yɛde brɛ wei adom boutique nso bɛnya ntare pa ne nneɛma pa ɛnso ahyɛ 024 070 8485 0243 708485 enti aboafo yi ɛna de saa dwumadie so ɛbrɛ wɔ ɛna Hansyak estate ɛnso sɛdɛm di ka kyerɛ wɔ sɛ ɔpɛ asase pa ne adan pa nso atena asiw dan atena ase ama ho adwo nso a wɔn nso boa yɛ na de dwumadie nso brɛ wɔ wobɛtumi afrɛ wɔn number yi so 024 370 8485 0243 708485 ana afei Christ Ambassadors Church International nso ɛka ho na yɛde dwumadie nso ɛbrɛ wɔ wɔn nso opɛ Ambassadors Christ Ambassadors Church International nso a yɛ number nso yɛ 0246 235676 0246 235676 ɛna afei nso no 0207 434311 0207 434311 anɔpa yi Awurade nhyira sɛ wohwɛ na wotie ɛnso ɛwɔ Hytvgh TV so ma yɛ mɔ mpaeɛ yɛda wase Nyame tumfoɔ ɛna anɔpa yi nso wɔkwanya wabua ma yɛn bio na ade nkwa akyɛ yɛn animuonyam nka wo din ɛwɔ Yesu din mu anɔpa yi nso wasɛm yɛ foforɔ daa anɔpa yi ma wasɛm nyɛ foforɔ ma yɛn na ma yɛn kra nyɛ aduane ni na ma yɛn han ɛwɔ wasɛm no mu nhyira no yɛabrabɔ so na yɛanante nsum mu na mmom yɛatena ase ɛwɔ han mu ahyɛ wo Kristo Yesu anuonyam yɛda wase anɔpa yi sɛ wobɛhyira yɛn ɛwɔ Yesu din mu amen anɔpa yi Ambassadors Hour so ni onyame akoa Moses Ademensa ɛna de onyame asɛmpa yi ɛbrɛ wei na yɛhyɛ aseɛ no yɛsua salvation nkwagyeɛ yɛ ade a ne boɔ yɛ den nanso yɛmfa sika na ɛtɔ ɛyɛ onyankopɔn na de akyɛ yɛn enti sɛ woanhunu saa kwan no so amfa na woanya a ɛno ɛna ɛma wonya nkwagyeɛ na mmom wotie n'asɛm na wohu nhyehyɛ pa a wahyehyɛ ɛde ama wo a ɛma wofa so na wonya nkwa ɛfisɛ Yesu ka sɛ me ne kwan no nokorɛ ne nkwa obi nkwa agya ne nkyɛn gye sɛ ɔnam so nti ɛsɛ wohunu saa kwan no na wofa so the kwan a yɛde kɔ Yesu nkyɛn ɛkɔ agya ne nkyɛn no ɛyɛ nkwagyeɛ sɛ woanya nkwa a deɛ wobɛyɛ biara no fa so ani so ɛno nti yɛsuae na yɛdi kae salvation nkwagyeɛ sɛ ehia yɛhu sɛ hia kyɛn biribiara yɛtɔ so mmienu yɛsuae sɛ awo foforɔ the new birth sɛ onyankopɔn ɛwo ne ma foforɔ ɛkɔ adwensakyerɛ mu enti sɛ wagye Yesu Kristo adi a sɛ ɔtetew na ɔyɛ ne wɔ ɛma wotumi ɛfa adwensakyerɛ kwan so na ɛboa ma wonya nkwa no nti yɛsua nkwagyeɛ no ɛna afei yɛsua sɛ assurance of salvation nkwagyeɛ mu awerɛhyɛmu wagye Yesu Kristo adi ɔwɔ nkwa anaa woni nkwa saa awerɛhyɛmu yi mu ɛna ɛsɛ sɛ ogyidini biara agye tom sɛ ɔwɔ nkwa no wɔsi yɛ na metwerɛ ma brɛm na mahunu sɛ enti ɛsɛ wohu bra wote asie sɛ ɔwɔ nkwa efisɛ wagye Yesu adi na wonam na kwan no so a ɛno na ma wonya nkwa no enti wohunu sɛ ɔwɔ nkwa ɛna afei yawo foforɔ Yesu kan sɛ sɛ yanwo foforɔ a wontumi nhyɛne onyankopɔn ahenni mu wawo foforɔ wie deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ ɛtɔ so enie anɔpa yi faithfulness to morning devotion nukuredie ɛma ya nɔpa sɔre wogyidi ni a wagye Yesu adi anɔpa a wasɔre no ɛnyɛ kasa ɛnyɛ duanedie ɛnyɛ business yɛ wogyidi ni ɛsɛ sɛ wokɔ onyankopɔn anim
na wotie n'asɛm usua n'asɛm na bɔ mpaeɛ anɔpa no bɛyɛ sɛ 30 minutes anaa dɔnhwere baako wokan n'asɛm no na wabɔ mpaeɛ na ade ho ahyɛ ne nsa wobɛhu sɛ ɔnam ne honhom so ma asɛm no dua wo mu asɛm no bie w'ani asɛm no kyerɛ wo kwan na watumi afa so sɛ wanɔpa sɔre no ɛyɛ adeɛ ehia sɛ wodi nokorɛ de ma Awurade na Awurade ahyira wo entitie sɛdeɛ kwan abɛfa so a wobɛtumi adi nokorɛ ɛwɔ wanɔpa sɔre ama Awurade enie. Faithfulness to morning devotion. Yemmie Psalm 119. Ɛnyom ɔha ɛne dunkron kyikyɛmu nkron kɔsi etu baako. Psalm 119 verse 9 to 11. Psalm 119 verse 9 to 11. Ɛnyom ɔha ne dunkron kyikyɛmu nkron ekosi edu baako no. Ɔse ɛdeɛ na abranteɛ de bɛte ne kwan ho ɛne sɛ ɔhwɛ ne ho so sɛdeɛ wo nsɛm ɛseɛ. Mede makoma nyinaa medi w'akyi ɛma memfiri wo mmara nsɛm ho menkyini. Mede wo nsɛm makora makoma mu na maanyɛ wo ho bɔne bi. Amen. Ɔse verse 9 no ɛdeɛ na abranteɛ ɛde bɛte ne kwan ho sɛ ɔhwɛ ne ho so sɛdeɛ wo nsɛm seɛ. Ɛnyɛ abranteɛ nko ɛyɛ wo papa wo a woyɛ maame ababaawa abranteɛ abɔfra oluman abrewa a wagye Yesu adie yi deɛ wobɛtumi de ate wakwan ho no sɛ wobɛhwɛ deɛ onyame asɛm no aka ɛwɔ wo kwan so na wayɛ no pɛpɛɛpɛ. Nyame asɛm aka sɛ ɔso wo kɔ na sɛ woduru ha a ɛmfa wo nsa nso wei mu a woduru hɔ na womfa wo nsa nso ɔso woduru ha a manada ha bɔtra mentiam woduru hɔ no na wabɔ atra wantiam enti wokɔ w'anim no ɔse kwan no yɛ mmienu fa nifa memfa benkum afei no wafa nifa ɛno ne wɔ Nyankopɔn asɛm a ɛkyerɛ sɛ ɛhwɛ w'abrabɔ so na wadi w'abrabɔ atene ayi na wayɛ ade pa ama Awurade. Sɛ Awurade si mɛni nkɔnkɔnsa ade ntina akɔto asɛm yi wantwam ankɔ ɔse mma korɔ no a ade na akɔto obi adeɛ da hɔ anaasɛ yɛ ɔse kɔwia na wokɔkɔ wiaeɛ ade ntina ma w'ani mmere adeɛ nanso woyɔnko ata adeɛ ne mpaboa bi ni dwuma bi a wabie nti anana ware bi no wani breyɛ ɛba saa si apa na wonyɛ nyame womfa nyame kwan so na mbom wonam wo kwan so ɛno entumi emma wabrabɔ ho ente. Verse 9 no enti asɛmpa no nko a na betuma mo wabrabɔ ho ate ɛnyɛ akwankyerɛ biara ɛnyɛ nsuo abedware ɛnyɛ kɔtɔ bɔwira akɔtɔ ɛna bɛboa ma watimi ama wakwan ho ate na emu sɛ wode nyame asɛm. Afei verse 10 no ɔsɛ mede makoma nyinaa mɛdi w'akyi ma memfiri wo mmara ho menkyini. Wakoma wode agye Awurade adi no ho akyi ne di wote asɔnda no nso wakoma adi bɛrima bi akyi edi ɔbaa bi akyi edi maame bi akyi edi sɔfo akyi edi asɔrepanyi bi akyi efie a wote wakoma edi fie wura akyi abranteɛ bi ababaawa bi abaaya bi ɛna asɔre wakoma edi n'akyi efiri sɛ deɛ ɔkɔ ne deɛ wɔyɛ na wodwene ho ɛna wohwɛ daabi ɛno nyɛ kristosom ɛno nyɛ nyame asɛm a wakoma edi akyire no na mmom sɛ wakoma edi Yesu Kristo nko akyi na afa Kristo n'asɛm no na wɔni gye no ho na wotie n'asɛm na woyɛ no ɛno na hia sɛ wote asɔndɛm no wɔte asɔndɛm na wɔne obi twi ɛyɛ aka wɔne obi nkasa wɔte awoyi a wehu yɛ nahi wehu yɛ ne tan deɛ wɔyɛ yɛ kura wɔsere no daabi da woyɛ saa wakoma enni Awurade akyi mbom wakoma di Kristo akyi sɛ n'asɛm na ɔka kyerɛ wɔn no na wɔse wo kwakɔyɛ deɛ wɔse yɛ no na woyɛ deɛ wɔse fa no ɛna wofa baabi a wɔse korɔ na wokɔ ɛno na bɛboa ma watimi anya nkwagyeɛ. And then number 10 11 no mede wasɛm kora makoma mu na maanya wo ho bɔne bi enti ɛsɛ sɛ wode onyame asɛm hyɛ wakoma mu na ɛma nyame asɛm ɛtena wo mu na ma nyame asɛm edi wabrabɔ so na ma nyame asɛm ɛkyerɛ wo deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ ɛwɔ abrabɔ ne asetena mu anyɛ saa wobɛyɛ bɔne enti ɛna ma wotɔ mfomsuo mu no ti na ma wotwa torɔ no ti na ma wodaadaa no ti na ma wani bradeɛ ti na wodi nkɔnkɔnsa nti na akɔnɔ bɔne hyɛ wo ma nti na adwembɔne hyɛ wo ma gyegya nsanom ɛhyɛ wo ma nti na nsɛmhunu hyɛ wo ma no nneɛma huhuo bi na wodi akyire ɛnyɛ Kristo ɛna asɛm ti wo mu nti no ɛna wodi akyire ɛno nti ama akoma no nyame asɛm ne fisa nyame asɛm wɔ akoma mu a we Nyankopɔn honhom ɛkasa kyerɛ wo
ɛyɛ han ɛkyerɛ wo han ɛyɛ asɛm ɛyɛ aba ɛma wo me ne tuufo ɛma wo hunu deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ ɛne deɛ ni kwan sɛ woyɛ na daa wabrabɔ ayɛ kam enti sɛ wodi ne kura ma Awurade anɔpa na wosua n'asɛm no a asɛm yi bɛtena wo mu a wokɔ adwuma wotu kwan wotena fie wopie abɔnten wohu onyame asɛm no sɛ bie w'ani ɛma wohunu papa na wayɛ na bie w'ani ama wohu deɛ ɛyɛ bɔne na watwe wo ho so afiri ho ɛno ɛne nokoredi a ɛsɛ sɛ wodi ma anɔpa sɔre na mmom sɔre anɔpa wafa wo sekan wafa wo key wafa wo pen wafa wo book wafa wo phone ɛna ate ho na omiamia wonkan Bible no ɛna wo mmɔ mpaeɛ as a businessman as a businesswoman wokɔ adwuma wokɔba wowiase a woti nyina yɛ Awurade anɔpa ɛsɛ sɛ wotumi sua nyame asɛm na atumi bɔ mpaeɛ empo adwuma a wokɔ adwuma no time a wokɔ no yɛ ntɛm ti no woduru adwuma na break kakra na ama break no po no wofa Bible na watena ase na wakan na ado ho ahyɛ Awurade nso na abɔ nyame mpaeɛ empo kura na ɛyɛ bɛwe deɛ dabi kura yɛ na bɛboa hallelujah enti saa nokoredi edi ma no pasori ɛyɛ ade ehia sa wo sakyera wadwe na ɔde bɔ ne kyɛw na abɔ mpaeɛ nya bɔ ne fakyɛ na unya akoma sɛ wobɛyɛ onyankopɔn ba wɔ akoma mu adeɛ baako a ehia da bia ɛsɛ sɛ wohwɛ yɛ ne sɛ wobɛkora wayɔnkofa a ɛwɔ wo ne nyankopɔn no ntam na ama watumi anyini ɛno ne anɔpasɔreɛ mu nokoredie enti nokoredie wei ɛma wonya abere ɛyɛ w'adwuma na afei ɛma w'adwuma yɛ nso so ɛkɔ nkae ɛyɛ sɛ wonya nhyehyɛ pa sɛ wobɛyɛ na woyɛ a ɛde nkunimdie ɛne nkɔsoɔ bɛbrɛw bɔ mmɔden sɛ wobɛyɛ saa adeɛ no wosɛ anɔpa akasa ne di kan wosɛ anɔpa w'adwuma na adwene ho wonwene Awurade adwuma ho enti da biara ntwiri nyame asɛm ho da biara wadwene mu akoma mu nneɛma ɛho hia ahyɛ ma ɛna nyame asɛm da nkyɛn ɛba saa wontimi ne nyame ayɔnkofa no ɛnkɔ nkae ɛno nti ɛna ɛsɛ sɛ wofa onyame asɛm na wodi nokorɛ ɛde ma Awurade na sɛ wone nokoredie ma Awurade a bra woyɛ ogyidini no da biara no ɛma wo nkɔsoɔ na afei ɛma wo mpuntuo na afei ɛde mpuntuo nso ɛna ɛbrɛ wɔ amen. What is morning devotion? Ɛne deɛ yi ɛdeɛ ɛne anɔpa sɔreɛ ɛsɛ sɛ meyɛ ɛma Awurade ma yɛnkan Genesis chapter 32 verse 23 to 24 Genesis chapter 32 verse 23 to 24 Mose nwoma edi kae eti aduasa mmienu kyekyɛmu a ɛyɛ aduonu mmiɛnsa ekosi aduonu ɛnan no Genesis chapter 32 verse 23 to 24 ɔse na wɔde wɔn twa asubɔnten no ɔma de wɔwɔ nyinaa twae 24 na ɛka Jacob nko ara na ɔbarima bi ne no bɛtentam kɔduru adekyeɛ wei ne Jacob abrabɔ ɛbra ɔkɔɔ n'aban nkyɛn kɔnya sika enya nwan nya agyapadeɛ nya n'aban mama mmienu ware Elia ne Rahel na ɔnam kwan so ba na ɔte sɛ ne nua Esau ehyia no na ofiri wɔn so na nya asomdwie so nti onim sɛ ohyia no pɛ ɛyɛ ɔko ne ntɔkwa ɛna de ba enti no Bible say ma ne nwan ne n'agyapadeɛ ne nkoa ne mfra ne yere no nyinaa kɔɔe ne kaa wɔ no nko ara no ɔbarima bi ba ne bɛtentame morning devotion ne sɛ wogya w'adwuma wogya wo ma wo kunu oyere ato nkyɛn na wasɔre anɔpa na wafa Bible na wakan anaasɛ wo ne wo yere na wo ma ɛbɔ mpaeɛ asɔre anɔpa na wafa Bible akan abɔ mpaeɛ de mo ho ahyɛ Awurade nsa na obi akɔ n'adwuma enti Jacob ɔma mu nyinaa kɔe ne kaa wɔ no nko ofie ogyina hɔ no kaa wɔ no nko ara no ɔbarima bi ba ne bɛtentame na Bible say wɔne ne tentam kɔsi adekyeɛ na ɔsesaa ne hyɛbrɛ na Jacob nsusu nya opira bɔfoɔ no kaa no ne ntini a ɛwɔ na dwonku no mu ne nan mu ntini no otwa ɔkaa no ofiri wakɔ no otogu ne nan so ɛfiri sɛ anɔpa no ɛnhyira a wɔnyaayɛ no ɛkyɛn sɛ deɛ wɔapira no because na Esau pɛnaku no enti ɛkaa wɔ no nko ara no Awurade sesaa ne hyɛbrɛ sɛ ɛkaa wɔ nko ara ne Awurade a na wosua no asɛ no abɔ mpaeɛ a onyame nkonkron kasa kyerɛ wo na Awurade nso yi ne ho adi kyerɛ wo na Awurade nso etuufo na ɔkyerɛ wo deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ na ɛboa ma wo ne ne nya ayɔnkofa na afei wofiri sɛ wohunu sɛ wonyini ɛwɔ Nyankopɔn asɛm ɛnso emu enti anɔpa no kuredie mpaebɔ ɛsom no ɛyɛ ade ehia sɛ woyɛ
woya ebeboa ma wakonkai ene gidifo bebre mpe bible akan gidifo bebre mpe mpaibɔ ɔno nko a agye sɛ de odifo bi afrɛ ye kompaibɔ ye kose obekɔ beba oni ayonkofa bi ya de oni nyankopɔn ntem ɔno a wonyini ɔno nso won konkai nyame asɛm kra wonim mpaibɔ kra wonim bɔ ni nyina na matamfo enko a ebasa wontumi nyini ewo Kristo mu na woni Kristo ayonkofa no enso so ayenkoso ese se wonya abdaje sua nyame asɛm na wo kan wo nyame asɛm na no enso ene beboa wo yanhwɛ number 2 why do we have to be faithful to morning devotion adenti na ese yedi nokre na ye sɔre anopa esua nyame asɛm bɔ mpaye etwɛn awurade anim na ka ye ne awurade nko a eka wo ne awurade nko a wo mpa anim na wo table bia na wakonwa bia anim wo na obu nkotodwe fra awurade esufra ndi wo haw na wama ne nyina ato nanim anopa ansa na wapie ana wafa nasɛm wakenkan na ne obɛka kyerɛ wo no wafa asɛmpa no na wo so de abɔ obra na wo yɛ saa ɛboa ma awurade bɛn na wo ne nya ayonkofa na wonyini adenti na asi di saa nokore no number 1 to follow the Lord's example yesu ayagye na die hwɛ ne na bra bɔ ye ɛyɛ nkurumdie edema yen Mark chapter 1 verse 35 to follow the Lord's example said be ya obedi awurade nhwɛ so a wode ato ho n'achi die nhwɛ so na yesu ba ya oyeye o say na osɔre ahomadachi fredi na ɔkɔsrɛ so baabi kɔbɔ mpaye wɔ hɔ bra wani asuafo no nyinaa wɔ hɔ no ɔsɔre ahomadachi egya wɔn hɔ na wakɔsrɛ so baabi na wakɔtena hɔ na afei wɔne wɔn nyinaa bɔ mpaye yade ehia yie na da bia no kɔ a ɔkɔbɔ nyame mpaye na onyankopɔn ahyɛ ne den na onyame ama na hoden amane nyansa amane ntumi adoma akyɛdeɛ no ayɛ ne ma na wakyerɛ ne baabi a wɔnkɔ ɛne baabi a wɔmfa nti ade akyi a ɔkɔ na asuafo ndi n'akyi ɔnyɛ ɔmo na kyerɛ yesu si yɛnkɔ ha ampa yɛbɛkɔ no na ayaresa na nipa nyɛ ɔgyeɛ na bebree sakyera wɔn adwen na ahomɔne otutu ahomɔne adentra efisɛ ofiri wɔn nkyɛn ɛkɔtwɛn onyankopɔn a ɛyɛ n'agya n'anim na wagye ahoɔden enso ɛde atena ne mu na watumi di adwuma adekyeɛ enti ma yɛ ni yesu akyi efisɛ na ɔsɔre anopa ɛkɔbɔ mpae enti oso sɔre anopa na aso kɔbɔ mpae ni bi number 2 to get right direction ɛma wonya akwankyerɛ pa yade ehia bebree Proverbs chapter 3 mebusam eti miensa nchemu a ɛyɛ enum ekosi ensia Proverbs chapter 3 verse 5 to 6 to get right direction ɛma wonya akwankyerɛ pa na wafa so adekyeɛ no ɔse fa wakwan nyinaa fa wakoma nyinaa bata awurade ho na mfa wo ho ɛntwene wo hunu wakwan nyinaa mu na ɔno na ɔbɛtene wakwan hallelujah ɔse fa wakoma nyinaa bata awurade ho na mfa wo ho ntwene wo hunu mu deɛ wonim deɛ yɛaka kyerɛ wɔ mfa ho ntwene mu mfa ho nto so na bom fa wakoma nyinaa bata awurade ho na hu wa awurade wɔ wakwan nyinaa mfa wakwan nyinaa to n'anim na ɔno na ɔbɛtene wakwan hallelujah enti sɛ wode wakwan to n'anim na wode nnwuma hyɛ ne nsa adwuma a woyɛ school a wokɔ efi a wote wawareɛ wabusuasɛm sikasɛm wode ne nyinaa to n'anim a o nea akyeakyea no ɔbɛtenetene na ma na nea asɛe no wayɛ ne yie ɛde ama wo ɛno nti na ɛsɛ anɔpa wotwɛn awurade anim na wobɔ mpaeɛ no na aboa wo number 3 to receive strength start of the day activities to receive strength to start of the day activities sɛde bɛyɛ wobɛnya ahoɔden na watumi ayɛ wo daadaa adwuma Isaiah chapter 30 verse 41 Isaiah chapter 30 Isaiah ngoma no eti ɛyɛ aduasa nchichemu a ɛyɛ aduanan baako no Isaiah chapter 40 verse 31 Isaiah 40 verse 31 I'll say na wana wɔtwɛn awurade no na wana wɔtwɛn awurade no benya ahoɔden foforɔ wɔde ntaban foforɔ ɛne akɔdeɛ ne ɔde ntaban foforɔ sɛ
na wɔn a wɔtwɛn awurade no benya ahoɔden foforɔ wɔde taban bɛforo sɛ akɔdeɛ wɔbɛtu mmirika na wɔmmerɛ wɔbɛnante na ɔmpa aba amen enti to receive strength to start of the day activities no wade kyee mu adwuma yɛ no wode a wonkɔ baabi akora na ofie kora na ade kyee na wote fie mpo no sua nyame asɛm na nyame asɛm no ɛbɛma wo nso umu ayɛ du anaasɛ watumi atena ase ɛde ahoɔden atena ase ayɛ w'adwuma na wokɔ adwuma wokɔ school wotu kwan sɛ wotwa nyame anim anɔpa na wonya ahoɔden ɔse wɔn a ɔtwa awurade anim no obɛnya ahoɔden foforɔ obɛnya ntaban te sɛ ɔkɔreyɛ deɛ obɛtu mmirika na ɔmmerɛ na ɔnante nso a ɔmpa aba enti wokɔ no nea ɛbɛsi bia waba mu ɛna biribi nso nya wo tan ɛna nea wadwuma ɛsɛ ɔyɛ no bɛdi no kora yɛ ama awurade na awurade ahoɔden ahyɛ wo ma na ɔde waba obi wɔ hɔ ɔsɔre anɔpa ne hoɔden ka ma ɔkɔ adwuma pɛ wantwa awurade anim amisa awurade nti ɔkɔpɛ yareɛ na ɔnya ɔkɔpɛ wayare ɔkɔpɛ asɛm ato no ɔkɔpɛ amane ato no ogyidi ni daabi wode ɔde hyɛ awurade nsa wie a ahoɔden a de bɛyɛ the whole day no ɔde bɛma wo no ɛno na abɛtumi de akɔ aba ti twɛn awurade anim anɔpa na woanya ahoɔden foforɔ sɛ ɔkɔreɛ ntaban otu mmirika ɔmmerɛ na ɔnante ɔmpa aba aboa kɔreɛ ɛyɛ aboa ne ho yɛ den afe biara no otutu ne ntaban egu na wafufu foforɔ na ɔde ayɛ ne ho adwuma de asoa ne mma ɛde akɔ ofiri wiem timi hwim na waduru po so na wakye adwene na ɔde akɔma ne mma na wakɔdi wɔwɔ ahoɔden sɛ aboa onyame abɔ no adɛntira saa na onyankopɔn pɛ sɛ woyɛ wobɛkɔ aba nkɔkora berɛ mu na woda so te ase adɛntira ɛfisɛ sɛ ɔtwɛn awurade me papa a mebɛtoo no wɔwɔ me ɔkɔ asɔre anɔpa ɔyɛ no anɔpa asɔre bɔ mpayɛ papa yi tena ase a nya mfirinhyia wɔ ha ne du just 2 weeks pɛ a ɔyareyɛ a ne nan ɛkɔɔ hospital ɛna awurade to nsa frɛ no wanna hɔ anyare amubu anya mmerɛ ɔde ahoɔden som awurade yɛ kɔnkyere ne mpaebɔ saa adɛntira kɔso deɛ ɔtwɛn awurade no ɔnya ahoɔden foforɔ na ɔnya te sɛ ataban enti twɛn awurade anɔpa na awurade bɛmo ahoɔden ne ɛtɔ so bio for speedy spiritual growth afei bɛma wanya honhom fam ahoɔden 1 Peter chapter 2 verse 2 ɔse na mompɛ asɛm nyame asɛm no kronkron sɛ nufusuo sɛ nkokoa mompɛ onyame asɛm sɛ nufusuo sɛ nkokoa wawo mu seesei na moanyini wɔ mu akɔnkwagye 1 Peter 2:2 enti sɛ wopɛ nyame asɛm a asɛm no yɛ milk ɛyɛ breast milk te sɛ nufoɔ te sɛ milk a wɔnom na dodoɔ no a wɔnom no ɛno na ma wonyini na woyɛ nkɔsoɔ because wogye yesu di na wampɛ na wofi sɛ magye yesu adi nti mpɛ sɛ meyɛ sɔfo ntɛm a no akɔyɛ sɔfo a woanyini yɛantetew woanyini wom nti wosɔre a wontua nyame asɛm wosɔre a wommɔ mpayɛ wode deɛ ɔpaa no sɛ wobɛhu sɛ nnipa hu sɛ ɔyɛ sɔfo na wogyina hɔ na woprikyi na woka nyame asɛm anɔpa a wommɔ mpayɛ wonya bere ɛnhwehwɛ awurade honhom ahoɔden nyini because nyame asɛm ɛyɛ onyame honhom ɛno na wosua a ɛma wonyini ɛwɔ kristo mu na wonyini wɔ honhom fam na awurade de n'adom ne n'akyɛdeɛ ɛnso adom no ama onyansa ne nimdeɛ na watumi de atena ase enti sɛ woanyini wɔ honhom nso a wobɛnante honam mu enti twɛn awurade anim na sua nyame asɛm na wanya asɛm no sɛ nufusuo ɔsɛ na mompɛ asɛm no sɛ nufusuo sɛ nkokoa a wawo wɔn seesei 1 Peter chapter 2 verse 2 na moanyini wɔ mu akɔ nkwagyeɛ mu ne ɛtɔ soɔ no sɛ to draw near to the Lord God sɛ bɛma wabɛn awurade James chapter 4 verse 8 to draw near to the Lord God sɛ de bɛyɛ a wobɛbɛn awurade wɔ w'asetena mu no nti ɛsɛ sɛ wotwɛn awurade anim anɔpa na wosua n'asɛm James 4:8 no ɔsɛ mommɛn onyankopɔn na onyankopɔn nso bɛbɛn mo hallelujah ɔdɔfoɔ bɛn onyankopɔn wɔ w'ase a woti woyi awurade to twene wogya awurade wɔ w'akwan mu wogya no wɔ awareɛ mu wogya no wɔ sukuukom mu wogya no wɔ adwumasua mu wogya no wɔ fitena mu a watɔ nsum mu na wakwan ayera bɛn awurade bɛn nyame asɛm bɛn mpaebɔ na awurade mfa so nkyerɛw kwan a wobɛfa so ɛbɛboa ma wo daakye ɛne w'asetena ayɛ nhyira ɛne nkonimdie ɛfiri sɛ nokorɛdi a ɛyɛ ma anɔpa sɔre no ɛboa yie papapapapapa kɔ nyame asɛm anɔpa bɔ mpayɛ anɔpa twɛn awurade anim ansa na wakɔ w'adwuma so na awurade ɛde adom aka ho ne ɛtɔ so bio to get consistent victory and jump on the devil sɛdeɛ ɛbɛma wanya wo daada nkonimdie
na watimi adi obonefo nso nkunim because that biara da obonefo no ebone edos bone dos ma eda no enne memeni enne ye dai enne dai bone edos no edos kura cha enne dai kwa enne dai one day but bone ahodo ekoso ofie brono so adwuma mu school mu shop market ekoso car mu ni ade ade edos utifie mpo suban ne ye bia wo ye biara ekere efisa bone ne dos na ade obetimi adi so nkunimu ene onyame asem ene mpaibo. Psalm 1 verse 1 to 3. Anyom baako ejichemu baako kosi miensa no ose enhira no onipa onnante abonefo agina mu na onyina aneboyefo kwan so na ontena fedifo tena bia. Hallelujah. Enhira no onipa onnante adeboyefo kwan so kwan abonefo nante so no omfa so kwan efa so bokro no koso kono wi ekonum sakobo adwama omfa so kwan no so bi nye ho na ese onante ana afa nso enhira no onipa onyina aneboyefo kwan onyina adeboyefo agina mu onnante adeboyefo agina mu ba bi omfa adwen wo adwuma mu wo ya ban nipa wo ya unya ban dwuma nanso area ho nkora fa adwenbone bokro no erepu nkwadaa ewiade ekonom sa ko didi mpanifo atam ko nkwadaa ye adwum niam basa fa adwenbone no wonante omakwan mu na wunyina ho bi enso na ontena fedi for tenabia ye ka fedi for tenabia o ma enom sa esere nipa na wotena ho obonsenkwa obi atwam a hwa baba we hwa abrantie hwa oluma bi okọ wajonku hwa ma abrewa bi okọ na osere no we na dwuma sai na ware agu ne ho kire no ne yesere no difel nempo wakasatia wonyankopon di kristosom ni kristo atem onyame de odi na atem a o ma betwa wabaawo da no beso so wansa kire wadwea da no beso enti ontena fa fedi for tenabia nembom na nije awurade mra ho na wodwene ne ho awia ne anadwo na ne gi onyame asem ho na wodwene ho awia ne anadwo sa na osi dwene nyame asem ho okwa asori ne preachi ofa bible na wokan a ndi a wodwene nyame asem no ho kire se be ma okwan aboa wo ama wotima tenase wo nkunumdie mu na watenase wo nukuredie mu asom awurade ye wodwene ho san se wamfa wo nyame asem anwene ho na wadwene ho anopa ne wia na anadwo a udachi ensi uye wose Joshua chapter 1 verse 8 no wose mransem ameresha ma wonei dwene ho awia ne anadwo na hwe ye se de watwere wo munu pe etie na no na wakwan be ye odwojo na no na wakwan be si uye so wudi nyame asem so a awurade asem eye onyankopon awurade asem ye Jesus awurade asem ye hon konkron oka wo ho na onantimu no obemena si uye obeyi wafiri wo hawo mu. Hallelujah. Enti unkunimdie na obedi obonefo sunkunim no nyame asem ka ho. Verse 3 no ose ote se dua atim go subonten ho eso na ba ni bremu na na aha empo na de oye nyina bewie ni ye. Hallelujah. Enti ema wo ye nipa usi ensuo ho ensuo nsuso de anwie nti awie kora na ase no nsuo no wa ase nti dua na osi hu no otwe ahode no efiri mu na ahode na otwe firi mu no eno ene boa emma otuminya ahahan kama enti onipa biara ope nyame asem na osua nyame asem na obo nyame mpaye wotwan awurade anim no otese dua esi bonti oye from ni sikasem na setena na brabo awurade hyira no obie kwa mo no yini firi amanem no how no owuom ne nkwanhyiam sua nyame asem ne di no kura awurade asem anopa ni atoso to develop proper attitude afei bema wanya subampa suban be ye ukasa be ye unantie be ye fisa nyame asem tinwu ma usuro awurade ma ubu ade ma obre wo ho ase ma udo nipa ma ode bone che ma unya nkwankonsa unyo nibrefo enti uksia Romans chapter 12 verse 1 to 2 na ose ntimi gina onyankopon mrobro hu so mitumfo se momfa mo ho nsi wo se afode a eti ase a adwene wo mu na monnya mo ho etiase na ye kronkron a eso nyankopon ni a ene munyam so a adwene wo mu no mu enti na kire se o tu yamfo se wo gidi ni onua fa onipadua si o bo afode ma awurade se ye kronkron te ho twe ho firi bone ho
na yɛ deɛ ɛsɔ awurade ani na ɛno no nyamsom pa adwene wɔ mu no. Verse 2 no ɔsɛ na monyɛ mo ho sɛ wiase yi na mmom momfa adwene foforɔ nsakyera mo ho na mo asɔ deɛ onyankopɔn pɛɛyɛ na ɛsɔ ani no na yɛ pɛ no ahwɛ. Hallelujah. Ɛnyɛ ho sɛ wiase yi o. Wiase yi te sɛ on kasayɛ, on suban, on dressing, on husiesie, deɛ wɔyɛ bia usua a wonyɛ gyidini. O Kristo ni nsua wiase, o Kristo ni sua nyame asɛm, ɔde nyame asɛm abɔ ne bra, de nyame asɛm so ɔnyɛ no, ɔnyɛ. Enti hwɛ wiase a wotie yie, o time so kasa, o suban, nanteɛ, wabrabɔ, deɛ woyɛ nyinaa kyerɛ sɛ usua wiase. Daabi Bible se menye wiase, na mmom fa adwene foforɔ sakyera wo ho. Na sɔ deɛ onyankopɔn pɛ no emu na yɛ, na deɛ sɔ d'ani no nso di so, na deɛ ɔpɛ no so som na yɛ, na no ɛna onyankopɔn pɛ sɛ woyɛ, ɛno na bɛma wo Kristo som no wo nkwagye awie pɛyɛ. Hallelujah. And then near Tosso Bionama Usubaya years to develop mental and moral and spiritual life in Christian living. Enti afedie ube develop mental wajene wahunim ohon fam onyam sumpamuno ebeye kama na dinkunimdie aka wo ho. Joshua 1:8 say dwene asemi ho mran semi amde ama odwene ho anopa na awia emfiri ho nkɔ benkuma na nifa de watwere wo munidi so de nyame asema ka kyerɛ bia odofo mana nya din ma wudi so a awurade bɛka ho ɔbɛboa nipa bɛserew nipa bɛka sɛ wo yɛ koro nipa bɛka sɛ wo ninte nipa bɛka sɛ wo de wo kyerɛ wo ho ɛda bi di nyame asɛm so wo di nyame asɛm so na nopa usua na abɔ mpae awurade bɛka wo ho. Amen. Yanhwɛ Bible examples wo ma moyɛ bie adi kan no na yɛ ne abɛdi akyire ɛsɛ yɛsua yɛ bie eni. Number 1, Abraham. Bible nhwɛ so no Genesis chapter 19 verse 27. Bible say na Abraham sɔre anopa ɛkɔ baabi a ohyia hɔ ahomadakye. Na wɔsɔre anopa ɛkɔ baabi a ogyina wɔ awurade anim hɔ no ɛkɔ awurade anim anopa kɔtwɛn awurade. Enti Abraham na ɔyɛ morning devotion anopa bia ɔkɔtwɛn awurade. Na Abraham tua ahema kɔ faako a na ogyina awurade anim hɔ no. Amen. Enti Abraham ayɛnhwɛ so ama yɛn enti ɔdɔfo sua na yɛ na bɛboa ama wo nukuredie ama onyame nso aka wo ho na awurade nso bɛboa ama watumi agyina na wanyini ɛwɔ Kristo mu. Ɛmfa wadwuma, ɛmfa abusuasɛm, ɛmfa ndamfoɔ, ɛmfa phone, ɛnsi w'ani so because saa nneɛma wɔ nyinaa bɛtwam ɛbɛka wo ne awurade nko a. Na sɛ wosuro awurade na adɔ awurade na di nokora da no awurade bɛgye wo na wagye wafiri owuo ne nkwanhyia emu. Number 2, Jacob. Enam sa Abraham ye enti Jacob nso so ye. Genesis chapter 32 verse 23 to 24. Oso ma de owo nyina twitwae ne ka wo nonko na obema bi ne betentam ekodura na adekye. Jacob nso so ni otwen awurade na no pasore na ne shebre sesan. Oh, sa wo de si wani so obeya awurade bema wo shebre sesan. Awurade bema wo suban ye kama. Awurade bema nkunimdie. Awurade bema nkoso. Hallelujah. Ana afa ni otosom yensan nso so eye David. Psalm 5 verse 3. Enyom dichemu a eye enum no. Enyom enum dichemu miensa. Psalm 5 verse 3. Enyom enum dichemu miensa. Osi awurade tie me ne anopa. Anopa na masiesie mama wo na mehwe wo kwan. Oh hallelujah. Enti onyame tie wo ne anopa. David no na mehwe wo kwan na masiesie anopa nso so e de atwen wo awurade. Awurade tie me ne anopa. Anopa na masiesie mama wo na mehwe wo kwan. So wonya bere cha anopa bedi nukura ma awurade a awurade nso betwen wo. Awurade nso behia wo. Awurade nso beyi ne ho adi akyerɛ wo. Na wabie kwanya enso e de ama wo. David ye ena Yesu nso etoso 9. Mark chapter 1 verse 35. Na osore ahomadachi fredi na okosere so baabi na okobɔ mpaye wo ho. Mark chapter 1 verse 35 no. Enti empanifo nan edi yenka wo gidie mu dia. Sister, brother, nya sofo na eso hwe no. Hwe wo ma edi kai no. De omo ye ya eye nkunimdie no. Di so na wo ya awurade be hyira. Nya wadamfo, nya abusua na mmuma ye wo a wagye Yesu. Edi sa wo nyi Yesu ni e na no pansu tia odofo e ma na nya din ma enkwagye ya de a ne bo den na nso emfasika na eto. Anopa ya wutie nyame asem ye wunya gidie wo Nyankopɔn mu wunya gidie wo Kristo mu wunya gidie sɛ
onyankopɔn asoma yesu ma no bewu ma na obewu obɔne nti na obewu ye na ugidie sa ugini di a wɔde obɔne bɛkyɛw na wabɛtena wabrabom na wadi n'asɛm so na wanya nkwa wei ne yɛde gidie na ɛtɔ yɛmfa sika tobi ɛna no pɛi na awurade nyankopɔn ɛbɛma wanya nkwa Abraham, Jacob, David, Yesu edi anopa sɔre so nukuridie na wonya nhyira ɛne nkunimdie. Hallelujah. Enti niema esi kwan a yɛntumi nyɛ niema miɛnsa. Hindrances to morning devotion. Ade be si kwan yɛntumi ma wonya. Number 1, sleep. Ɛna opena dodo. Woda pii a utowuo. Bible say men na wan towuo. Te wani na nkwa bɛ me. Hallelujah. Enti man na nhyɛ wo so. Na saa bra untimi nsɔre. Na brain so ade dance dantem no watimi asɔre. And then near tosumienu pressure of life. Nhyɛsoɔ abrabɔ mu ahokyerɛ nhyɛsoɔ a ɛwɔ abrabɔ mu enti ɛnɛ woda na abɔ no mmiɛnsa na bɛyɛ dɛ tuma asɔre na onum ne fa mpo no watwɛn awurade ne bɛyɛ 30 minutes mpo abɔ mpaeɛ because wadwene adwendwene na hyɛ so saa wontimi na wiase ho dadwene tie ba saa nneɛma wo bɛsi kwan ma wontimi nyɛ ne ɛtɔ so mmiɛnsa devil bonsam ankasa ɔpɛ wa ma ɔyɛ mmerɛ te bonsam pɛ sɛ ɔyɛ mmerɛ wo mmɔ mpaeɛ wonsua nyame asɛm na da bia ɔde bɔne na hyɛ ɔma ɔde ani ha ne akwadwera hyɛ ɔma ɔde wiase ahuhudie na hyɛ ɔma wiase ho dadwene na hyɛ ɔma na ɛno akɔyɛ ade so ade ama wo because ɔpɛ wo sɛyɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛnya nkɔ pɛ sɛ ɔkɔ owuo mu twe wo firi saa nneɛma yi ho hwɛ wo na yie hwɛ wiase ahonyadeɛ yie sika ahonyadeɛ ntaadeɛ mpaboa adan baabi adi eti bɛto de bɛfira men no nya wo dadwene fa wo dadwene to Kristo so na gye Yesu di na nante na sem awurade bɛyiw afiri mu na obie kwanya ama adwuma na wanya ayere ho yɛ di no krama awurade wunya bi nso apɛ bi na bɔ nyame mpa yɛ awurade bɛbie kwanya ama wanya bi ayɛ na wo so watimi ahyɛ Kristo ne bonya ahwɛ wasetra atumi asom awurade yi. Hallelujah. Enti so pesa wo ya keys to successful devotion ne esa wo pesa wo ya kwan ya ye fa so a ye di edi no kra anopasori ani. Number 1, motivate to meet with God. Kenya ho nya ho awurehye bi mu se pese mu hia awurade ampa wo nya saa kwan na awurade nso so ebehia wo so mo me nyankopɔn no nso bɛbɛn wo ye wadwe so bɛbɛn awurade a awurade nso bɛbɛn tinya saa awurehye mu no na ye B, change your rising time. One now the sort of sesano why bra sister eno ena na bompaye ma busuan bompaye ma oma bompaye ma sorry bompaye ma ukunu bompaye ma wasetena usikase no adwuma na fa mpaibo hyem awurade enam som awurade saw yare oboa yi ufiri amane ne anuguase bia mu enti nya saa bere no. And then pray aloud to avoid sleeping. Eto bia usoro no pa anikum nti no o bompaye na se kasa no awurade beda wase awurade beda wase awurade beda wase de mo sha wonsa e bia na woda na mbom biwa no kakra awurade meda wase so wahwe me so ama de pache me de mo sha wonsa anopai bom ho ban na kora me madwuma sha wonsa me kunu sha wonsa me ma sha wonsa ye firi atamfo nsa boye ho ban eno de ye wontimi ma wona oni beba wo so no atimi abompaye se don hwere ba ko 1 hour se 30 minutes kra na ebeboa. And then ye to so be on discipline shaw ho so wodofo shaw ho so say obetwan awurade anim na odi no kra ma awurade na awurade nyankopɔn so be hyira. Hallelujah. So wo yesa edi nhyira ene nkunimdie ebebrew na aboa na wo bompa ye no so no uni Bible kan a brofo ukrom kaso ayigwe mfantio dakatio hauso fa asantio akuapimo fa Bible na kan just chapter one chapter Kurana fashion u shase kura the New Testament no mpona shase na kan wo de wonte ase ne san ase e kina wo asori na ebusa questions a na wabisa wo ho na aboa na so watetwere na ase enti sua Bible ka ho na kan Bible no obompa ye wia sua nyame asem na ebeboa wo anasa wo devotional guide bia ya twere gum na e ya tobi e de bia ne date bia quotation esa wo kan ene mpa ye so obo enu so wom tobi na frase na ye na wo ya enu so e betumi e de nkoso abrew na usua no niema esese wo ye nie nyame asem be bisa. Does it teach you about any sin you should forsake? Bible na wa kan no
kyerɛ wo sɛ bɔne bi wɔ hɔ ɛsɛ sɛ wogya to hɔ anaa bra sister ɔdɔfoɔ tie nyame asɛm no obi wɔ hɔ a ɔmpɛ sɛ bɔne nyame asɛm a ɔkan no ɛbɛbɔ bɔne so akyerɛ no bɔne a ɔyɛ ne kwan a ɔnam so no ɛkɔ ne bɔ so kyerɛ wo na wo kan pa a ɛkyerɛ wo sɛ adeɛ no nyɛ ti yi firi w'akwam twe ho firi saa bɔne no na anyɛ saa ɛmmoa. Number 2, are there promises to claim? Bɔhyɛ bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ wogye tom na wofa. Wahyɛ wo bɔ sɛ wobɛka wo ho. Wahyɛ wo bɔ sɛ ɔbɛboa wo. Wahyɛ wo bɔ sɛ wɔde wobɛsi yie. Ɔbɛgye wo afiri w'atamfo nsɛm. Saa bɔhyɛ no Awurade ahyɛ wɔ no sɛ ɔbɛboa wo no gye tom na fa. Number 3, are there example to follow? Are there example to follow? And just so be wise also this so. So be this so esi ni ye ɔbɔ mpaeɛ otua ne ties ɔto wɔ friend ɔdi nokorɛ ma Awurade Nyankopɔn hyira no a wɔn nso so hwɛ saa nhwɛsoɔ no di so na Awurade bɛhyira. Obi wɔ osua Nyame asɛm ɔso ɛyɛ Mose no mu a ɛyɛ Abraham de a ɛyɛ Joseph mu de Peter no mu de a enti yɛde bɛ nka ho enti me de memfa ɛnyɛ hwɛ Bible say watwerɛ yɛn nim nyinaa ma yɛn sɛ nkyirima sɛ Bible yi nya akwankyerɛ ɛne nkyerɛkyerɛ na yɛmfa so nya ntoboaseɛ ne boasetɔ ɛmfa nsom Awurade yie enti twerɛ na da hɔ no nya tetefoɔ no ɛna ɔtwerɛ ma hɔ no ɔtwerɛ ma nipa a yɛawo wɔn wɔ wiase wɔn a yɛkɔ ne yɛn ayɛ ba ato yɛn enti memmu Bible no sɛ ɛyɛ Bible no yɛ obi dia daabi ɛyɛ wo dia ɛyɛ Nyankopɔn apɛ sɛ ɔsom no na ɔboa wo no ne dia sua na nhwɛsoɔ bi wɔ hɔ adi so na ɛbɛboa wo. Are there warnings to consider? Ɔbɔ ɔkɔkɔ bi sɛ ha nyɛ gyae wei sesa firi hɔ tie na ɛbɛboa wo sɛdeɛ Onyankopɔn ɛkɔduru Sodom ne Gomorrah na ɔkɔ Lot ɛne ne yere ne ne mma hɔ ɔsɛ me yɛbɛsɛe kuro nti mu firi kuro no mu na ɔmo te hɔ ɛtwentwɛn ɔmo n'ase. Bible say na Onyankopɔn ɛpiapia ne bɔfoɔ no piapia ne yi ne firi kuro no sɛ ka fa ne yere no makɔ na memmerɛ aso deɛ ɛsɛ meyɛ kuro no mɛyɛ pie duru bepɔ no so pɛ na Onyame gya to kuro no mu ɛna ne yere Lot hwɛ n'akyi na ɔda ne nkyiri sie enti sɛ biribi wɔ hɔ na sɛ Onyame bɔ ɔkɔkɔ sɛ sɔre kɔ gyae to hɔ bra gyae ma asɛm gya adwamammɔsɛm gya akorɔ no sɛm ne naadaa no a woanyaeɛ a ɛgya ɛbɛto na wabɛda ne nkyiri sie dako asɛmbɔne bɛto wohwɛ mmeranteɛ ne mmabaawa a ɛwu nansɛn a 30 26 40 koraa deɛ sɛ ne wɔkɔ kakra 36 26 29 31 saa ɛwuo basaa bi ɛnora meretwam osikani bi fi a yɛsi de ties ato ho 47 years madam yɛde na yɛabɔ hɔ oh 47 kɔ ɔhaw ne amanneɛ bebree wuo basa enti sɛ Awurade bɔ ɔkɔkɔ wɔ abrabɔ mu a hwɛ Awurade menhwɛ sika menhwɛ wo kunu menhwɛ wo nua menhwɛ wo yere sesa wadwene ne tena ase ne sua Nyame asɛm ne fa ne bɛboa wo. Bio wɔ sɛ what does the passage teach me about God, Jesus Christ and the Holy Spirit? Wɔ baabi a wɔka yɛ no quotation no ɛdeɛ ne kasa fa Onyankopɔn ho Yesu ɛne Honhom Kronkron ho dɛn na wɔyɛɛyɛ deɛ wɔyɛɛyɛ no ɔtumfo kaa sɛ yɛwei ɛyɛ afa na yɛ ne bɛboa wo. Hallelujah. Because ɔno no ho asɛm twerɛ kronkron no yɛ Onyankopɔn ɛyɛ Yesu ɛyɛ Honhom Kronkron ɛnyɛ obiara dea nyɛ sɔfo dea nyɛ asɔrepanyin dea ɛyɛ wo dea nti wokan Nyankopɔn wokan Honhom Kronkron wokan Yesu nso ho asɛm enti wosua no ɛbɛboa ma watumi afɔ mo asɛm no ayɛ ne ɛfo. Are there any other truth nokura bi wɔ hɔ wosua Nyame asɛm na ho nokura sɛ nti saa nokura wei ne wɔ hɔ na sɔfo anka nkyerɛ me nokura wei wɔ hɔ na mpapa anka nkyerɛ me nokura wei wɔ hɔ na me yere anka nkyerɛ me nokura wei wɔ hɔ na me kunu anka nkyerɛ me nokura wei wɔ hɔ na madamfo anka nkyerɛ me me business partner anka nkyerɛ me Nyame asɛm sua a ebie nokura ni ɛma wo hu because the word of God is truth. Onyame asɛm yɛ nokura enti onokuradie ɛna ɛbɛboa na apagyaw ama watumi asom Awurade yie. And what should I do about these things? Deɛ na ɛsɛ me yɛ nokura yɛ asɛm no yɛfo yɛ sitie. Bible sɛ ositie owe ɛyɛ sen afɔrebɔ ositie yɛ sen afɔrebɔ wote Nyame asɛm na wogidi na wotena se nokura mu Awurade a ɛyɛ kyɛn sɛ wobɛbɔ afɔdeɛ na wakɔbɔ mpaeɛ na wakyɛ adeɛ nanso wonyɛ sitie ma Awurade asɛm na wakan no yɛ sitie na Awurade bɛboa. And then pray to God in the name of Jesus for help
na bo nyankopɔn mpaeɛ ɛwɔ Yesu dim sɛ ɔmmoa na wontumi nsesa na wonkɔ w'anim ɛmfiri deɛ ɛnyɛ ho ɛnkɔyɛ deɛ yɛ na no so ɛna Awurade nam so de nhyira ɛnso bɛka wo ho ɔdɔfoɔ anɔpa sɔreɛ mu nokoredie ɛyɛ ade a ɛde nkwa ɛne nhyira ɛka wo ho bɔ mmɔden sɛ ɔbɛyɛ bɔ mmɔden sɛ ɔbɛdi so bɔ mmɔden sɛ ɔbɛsua bɔ mmɔden sɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ bɔ mmɔden sɛ wosua nyame asɛm no a wobɛfa nyame asɛm no yɛkyerɛ wɔ no na wayɛ because woyɛ a ɛno na de nhyira bɛbrɛ wɔ nokoredie bi wɔ hɔ a fa nhwɛsoɔ bi wɔ hɔ a di so na yɛ bi na ɛbɛboa wɔ mpaebɔ wɔ ahofama wɔ nyame asɛm ka wɔ nkyerɛkyerɛ afutuo yɛ ho adwuma ɛfisɛ onyame wɔhyɛ yɛn sɛ yɛnkɔ wiase nyina kɔka asɛmpa no ɛnkyerɛ abɔdeɛ nyinaa ɛnti deɛ wotie wo so ka bi kyerɛ wo nua na ɔnso nsa kyerɛ n'adwen ɛmfiri bɔne ho ɔmfa ne ho ma Yesu na sɔre anɔpa a nya adagye bɔ nyame mpaeɛ ebi sɔre nnɔɔ mmienu nnɔɔ mmiɛnsa kɔ n'adwuma so the whole day wɔgyina so saa anwummerɛ na ɔwɔtwe ansa na wato ne store mu na wakɔ fie adidie ndwareɛ ɛnnaeɛ onya adagye nyɛ sa wopɛ saa tebea na bɛnya sika ne ayi a wonkwa but wode nyamere ma Awurade na ade ho hyɛ Awurade nsa na wosua nyame asɛm a Awurade Nyankopɔn bɛboa wokɔ ankɔ ntɛm koraa deɛ wobɛnya no Awurade Nyankopɔn bɛboa deɛ ɔbaa wobɛbɛtɔn ɔsɔre anadwo nnɔɔ mmienu nnɔɔ mmiɛnsa ɔmmɔ nyame mpaeɛ ɔkɔ kɔpɛ sika wonyadeɛ ɛde aba na sɛ bae Yesu kan sɛ onipa nya wiase nyama nyinaa na ɔhwere ne kra mfasoɔ bɛn ɛna obɛnya sɛ onipa nya wiase nyinaa na ɔhwere ne kra mfasoɔ bɛn ɛna obɛnya enti fa wo ma Awurade na di nokora ma Awurade na nya bere kan nyame asɛm nya bere bɔ mpaeɛ anɔpa ansa na wakɔ w'adwuma so na Awurade Nyankopɔn ɛbɛhyira wo na wakyerɛ wo kwan a bɛfa so wobɛyi wo afiri animguaseɛ wobɛyi wo afiri ɔhaw mu na ɔno wobɛtena na asiw yie na wo daadaa brabɔ ɛnso ayɛ nhyira ɛne nkɔsoɔ ɛno nti ɛna ɛsɛ sɛ wodi nokorɛ ɛma Awurade sɛ wagye Kristo Yesu adi ɔno ɛna ɛsɛ sɛ wonyini wɔ ne mu na wotie no na wofa n'asɛm ɛde bɔ bra sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛtumi aboa wɔ mepɛ ntɛm mepɛ sika mepɛ ahonyadeɛ asemasi ɔbɛnten ebi sɔre anɔpa kɔhyia nkwanhyia kɔ adwuma so ɔkɔ ayie ɔno koraa na ɔno so kɔgya obie no na wakɔhyia nkwanhyia sɛ anɔpa no sɔreɛ no wonya adagye bɔ nyame mpaeɛ ɛna wonya adagye sua nyame asɛm kakra mpa anka kaa na wokɔfaeɛ na wokɔ no wobɛkɔ na kaa no atu wonya kaa foforɔ wokɔ a w'anim abɔnsɛ no na ɛnya nkwanhyia no sɛ Awurade kwan wɔ Yesu anom fa sɛ mefa ntɛm a nka mehyia saa nkwanhyia nyame fa so yiyɛ mfiri mu ɛsan ne nkwanhyia mu mepɛntɛm mmoa twɛn Awurade fa wo ho hyɛ ne nsa fa w'akwan hyɛ ne nsa ɛda mu no onim ɛmmɔ no nsia no ne nea ɛbɛsi nea ɛbɛto enti nea ɛbɛto no yɛ wɔwuo ne nkwanhyia a Awurade wode w'akwan hyɛ ne nsa na ɔhwɛ kwan no na wɔnim deɛ ɛbɛtoɔ no na wɔyi asi nkyɛn na wama wafam bɔkɔɔ na wokɔ na waba ɔtamfo wɔ so mfidie no sɛ wabɛfaa so nso ntimi anyi no wɔsɛ hwɛ ne nkurɔfoɔ no na aboa no adɛntira ɛfiri sɛ wode w'ahonim wode wo nyansaa de ho to ho so ne ndua na so ɛno na abɛyɛ a sɛde Proverbs kan 3:5-6 no ɔsɛ mfa ho nto ho mu so hunu Awurade wɔ w'akwan nyina mu na ɔbɛtene w'akwan yɛakwan nam so no bebree akyea o akyea na Bible sɛ wɔkwan bi wɔ hɔ a ɛtene wɔ nipa ani so nanso na wieyɛ ɛyɛ owu akwan one ɔtene yɛ akwan ɛne Awurade ɔnam ne ho nkonkron so di wo kae Yesu nso so di ma wo na ɔyi wo firi animguaseɛ owuo ne nkwanhyia mu na ɔbɔ wo ho ban dodoɔ no a wobɔ mpaeɛ na wabusua wo ma wo kunu w'adwuma hyɛ Awurade nsa woasɔre ɛhyɛ Awurade nsa wo sikasɛm hyɛ Awurade nsa no Awurade bɛtene w'akwan ama wo na sɛ wɔmpɛ sɛ Awurade bɛtene w'akwan na sɛ wopɛ sɛ wo nkoa tere w'akwan a ɛne ewiase wobɛkyerɛ deɛ ewiase ne deɛ wobɛyi w'afiri ateasefoɔ asase so enti fa nokoredie tena ase na sɔre anɔpa sua nyame asɛm ne bɔ mpaeɛ woanya mmere mpo na akɔ adwuma mu a wo hɔ no nso fa Bible no na sua ne gyae social media ahodoɔ a wosɔre anɔpa kɔsi anwummerɛ ɛno na wote soɔ na sabe ne ebi mu joku ebi ne mu sere ebi ne mu ɛyɛ nsɛmhunu bi wɔ so no ɛno na abɛtena ho asere saa kɔsi adekyeɛ ɔdɔfoɔ ɛha na mboa wo ma onyine wo Nyankopɔn ntɛm atete eduru kwasi ada akɔyɛ praise the Lord hallelujah na ɔsa bɛtena fie Bible no koraa wo nkan wonhwem adentira ɛfiri sɛ wo ne nyame ntɛm atete pɛ nyame asɛm akyi kwan
yɛsua nyame asɛm na tena ase na bɔ nyame mpaeɛ ansa na anɔpa watu anamɔ akɔ. Na woyɛ saa a Awurade bɛtene w'akwan na ɛbɛsi wo yie. Awurade Nyankopɔn ɛnhyira ne yɛsua anɔpa yi. Sɛ wobɛgya adeɛ nyinaa hɔ anɔpa no wabɔ mpaeɛ na yɛade hia na woyɛ saa a ɛkyerɛ sɛ wodi Yesu Kristo anamɔ akyi. Ɛkyerɛ sɛ wobɛnya akwankyerɛ pa na wanya ahoɔden ayɛ w'adwuma. Honhom fam so wobɛnyini na wabɛn Nyankopɔn na afei wanya nkonimdie ɛwɔ w'atamfo so da biara deɛ ne wasum owuo yareɛ nkwanhyia no obɛyi wafirim na wanya suban pa na afei wanya adwen pa ne ahonim pa atena ase wɔ Kristo mu na wadi nyame asɛm so no ɛde nkonimdie abrɛw. Kae sɛ nipa nan ɛyɛ nhwɛsoɔ nya wo nko na wobɛyɛ. Abraham ayɛ, Jacob ayɛ, David ayɛ, Yesu ayɛ. Enti wosusua na di wɔn akyi wodi Yesu akyi a ɛno na nde nkwagyeɛ ba ɔsɛme ne kwan no na hwan kwan na anam so. Kwan bɛyɛ na abrabɔ mu na mu sika kwan no na anam so nipa kwan na anam so. Di Kristo Yesu kwan no so fa so na no na bɛnya nkwa. Wɔyɛ mma nna nhyɛ wo so mma wiase sika ne ahonyadeɛ nhyɛ wo so ɛma bonsam ɛma wiase nyɛ wo dɛ na wɔne nyi wiase ho ɛnkyɛ nyame asɛm. Nya adagye no sua na wosua a Onyankopɔn nam n'asɛm so ɛbɛboa wo ɔbɛka wo ho na ɔbɛtenetene ma wakwan ɛnso awie yie na sipi na wabrabɔ nso ahyɛ Awurade animuonyam. Anɔpa yi ambassadors hour enie nea yɛsua fa wo nkwagyeɛ ho ni yɛtɔ so 9 di nokorɛ ma Awurade na wo nkwa awie pɛyɛ na Awurade aboa ma wanyini ɛwɔ mu na wo daadaa setena ɛnso ayɛ nhyira. Wo kɔ asɔre bu hɔ a asɔre program saa yɛma no program pɛ na ɔfa Bible no hwɛ mu ɔduru fie ano atum nneɛma ɛho yia ɛna wɔyɛ ɔnkan Bible no na ɔnsua. Daabi sua nyame asɛm na osua Awurade bɛbie w'adwene mu bɛma wo nte aseɛ ɔbɛhyɛ wo den asɛm no bɛkora wo asɛm no bɛpagya wo asɛm no bɛsiesie wo na ɛde nkonimdie ne yiedie ato so. Awurade Nyankopɔn fa n'asɛm so nsa wo yareɛ na ɔmfa n'asɛm so enyi mfiri owuo mu ɔmfa n'asɛm so enyi mfiri yareɛ mu ɔmfa n'asɛm so enyi mfiri adwuma sɛyɛ mu ɔmfa n'asɛm so enyi mfiri aware bɔne mu ɔmfa n'asɛm so mmie kwan ma wawareɛ ɔmfa n'asɛm so mmie kwan ma wakwantuo ɔmfa n'asɛm so mmie kwan ma osukukɔ ɔmfa saa n'asɛm so mfa ahoɔden hyɛ wo ma ɛwɔ Yesu na ɔmfa ngosra hyɛ wo ma ɛma Kristo som ne Kristo adwuma ma wontimi ni Kristo ho adanseɛ ɛnka sɛmpa no ɛnna gyidifoɔ yɛ akwadworɔ yɛntimi ni Yesu ho adanseɛ na mmom me wɔsɔfo bi tatahwe me odiifo bi tatahwe ɛno ara ne yɛka ka Kristo ho asɛm kyerɛ wo nua ɛfiri sɛ wosua nyame asɛm no ɔbɛsoma wo sɛ kɔ ne kɔka asɛmpa no fa kyerɛ nnipa nyinaa. Enti fa Kristo ho asɛm kɔ na woyɛ saa Awurade bɛhyira. Anɔpa yi Awurade Nyankopɔn hyira na ɔnhyɛ wo den na ɔnhyɛ wo ma w'asɛmpa a watie yi Awurade mfa so mpagya ma wabrabɔ ɛnyɛ nhyira. Awurade nhyira anɔpa yi ɛwɔ Yesu din mu amen. Sɛ wofa Yesu Kristo sɛ wo kra na wagye nkwa a ɛnnɛ yɛ nkwagyeɛ dama ɔdɔfoɔ kandi m'akyi abrantio ababa wo olmayo unim Yesu a ɛma no nya wo den gye Yesu Kristo di na nkwagyeɛ bɛyɛ wo dea ka asɛm di m'akyi. Awurade Nyankopɔn meda wase sɛ wo dɔ me na asoma Yesu bɛwu maa me bɛgye Yesu Kristo di sɛ ɔyɛ wo Nyankopɔn ba na wanya no afiri awufuo mu na mede m'ano pae mu ka kɔ nkwagyeɛ mu na mede m'akoma gyidi kɔ tenenee mu sɛ mebɔne nti na Yesu bɛwuyɛ ɛnnɛ fa kyɛ me na bɛtena m'akoma mu bɛdi m'abrabɔ so ma mentumi nya neɛ tene ma wo na manya daa ɛnkwa. Meda wase sɛ nnɛ wagye me nkwa na ade wo mogya no atwerɛ me din ahyɛ nkwa nwoma no ɛwɔ Yesu din mu amen. Ɔdɔfo wagye Yesu adi a pa asɔre bi kɔ bɛn wɔ ɛkyerɛkyerɛ nyame asɛm na nyɛ naadaa na wɔma wanya nkwagyeɛ. Anɔpa yi nso Christ Ambassadors Church International ɔpɛ sɛ ɔne yɛbom som so a ɛbɛtumi ɛnso ama wanya bɛtumi aba na yɛ nyinaa yɛabom asom. Yɛwɔ branch wɔ Kasoa yɛasɔre no wɔ Kwahyebu ɛwɔ Kwahyeman ɛna afei baako nso wɔ Abrikuma bɔkɔbɔkɔ ɛnso baako nso wɔ Nurses Quarters ɛnso enti wopɛhia ne a na wopɛ sɛ frɛ a number no ni 0246 23 56 76 0246 23 56 76 ɛna
0207 434311 0207 434311 ofra ya beji so sa nso pese bibi de boa afode ma awurade enso a enu nso nyina number ni na mobile money number obetumi asende ato so na waka e na afei yayi de aboa awurade adwuma osika fam mo bi apese boa Kristo na sɔre bia no yensi ukwan awurade nhyira so wo sa akoma na abeye na nso awurade bɛma na siuye ɛwɔ Yesu Kristo dim onyame akwa Moses ademensa ɛna no pɛ awurade fa no so ɛde nasɛm ɛbrɛwo awurade nhyira na ɔma no siuye ɛwɔ Yesu Kristo dim amen idase. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.